omma dia se yenye yie enidaso asa won sachire mu emanidaso mra dia ne dia yare abawo abawuo adwuma aware erade mo bibia kumaso ade mram ugidia no wageso amen kese ba ko ba bibia wo dwumadie ye kenkan me na enwuma ye didi dwuma eye nansu biom opanyini bo amoako wona na tintim ye ema Bureau of Ghana Languages enso so mu a womada menti yesu enya bia ye kenkan de ama woni yesu ade de afri mu Bureau of Ghana Languages ye kan kyerɛ se ye nwoma ena opese otintim afabra obeboa mu otintim wotintim awie opese osakra mu de kokasa hodo mu a eno so de ba obeboa mu otimi aye wafo obi adwuma opese o ne kasa sade be ya ba bia wo kɔ no obetimi ate wo kasa no otimi aye adwuma ne ye eno so ba obeboa wo conference center kese pa adwumadi a wudi bia no betimi akɔno akɔye no ho 37 military hospital na chipe enkrakopom ha community youth center nchen eho na Bureau of Ghana Languages wo bomade ase obeduru ho sade be ya wo betimi aboa wo na ene abadwafo atenase yebenya adaje ne abo wrom ne mum share wo Facebook mesrew sauko Facebook a share na onuanya bi enhwe share na onuanya adaje no wontie bi no wonsu ade enfamfrim YouTube nso saa Facebook mo bo modern mi giri se wo share se a na onua so enya bi ena no atwa mu ye betena ha ye kansem suku ena aba suku yi se enkora ne bekoso o monko eno so ya asem foforo ena bena se ne ba no wo ma ne nko esansa akwada no wo ye bagina enti wo so okọ na wo kobisa nananom ampa wo bisa nananom wa ya amamre ne amane ama sese kwan mada ho na bosonfo na asem okan ne so obrenya kra de school no wan hyeda nche bi asa honde hame hame pa esansa school na wo sa akora no kọ no onya nimde sade ebeya bibia wo ye bia na obetimi de aye yenkase wanko school enyu na so nemre mu de sa akonya no wo honko ade ama oba ne nkọ ehu hia eti school no sa akora ne beko sa wonko so obesan sa wonsan abadwafo ye krado wa ha ye no mo twetwe nkomo na ene de no ye mo engura mo fakisi wa ofa akwaba o na honamu boko de wo she lazy say de anese wo de ko alatafu nim ye wuram anagoton alata yawo ofa akwaba ofa kisi ya ba in spiritual center on ne panyin power da no dikin imawo hadikin na honamu boko de awrade adom yenso ye ho ye African we ne najanka wo wie yi a nanka udura ni ma security fo no ha so she singlet nanka de eja ho na eja na de singlet na to aso teke mu kwa de enye hu sanso ene ye wo pastor e wo ha na pastor ba bi wo free ne kwanwa pastor Ibo Wilson gomu atakwa Church of Christ pastor akwaba na hot say gomu atakwa boko de gomu atakwa boko kra yeda yeho asese odo abedura somdwem esanse ye kwan no to de bia ne sonyo nti ode hye bi tu kwan no otimi de ne bedura somdwem se ya na wabeka yensa na ya aseda na wose ye de matwedi ampon basa ya Adom nyankrompon ye mo akwa babium eti na ye monguram ne yenkonkɔhwe sai na no ma besie eno bna ne ba no wakosire ne tie wie wo be ma akwada ne kwan ama na kɔ ana se hu na wo ne so no wo bi besie se tridi ya wo ne so wonya ya na nka akwada ne nkɔ yese emre ene nkrabia ene beche yemunguramai ebra eno abna ewie no na musubisafo no emufakɔ na wɔn makanso ejegyina aboboa no ɛhɔ ɛpɛ kwan akowura abosondan no mu wɔkyekyere enunsina abosonfo no ɛde ma no ɛwɔ ne kahyire mu ɛde hyɛ n'akyi ɛtam na kakyetwa esi ne tiri wɔhyɛ hɔ no nyinaa na nadamfo adwoa dɔnkɔ ɛtwɛn no ɔbɛto no ɛbɔ anan kɔe wɔkoro no nyinaa na wɔbɔ nkɔmɔ ɛfa sukuu no a ɛba sɛ wɔkyi no ɔkɔɔ kakra ɛna adwoa ebisa abena sɛ
Na abena ukobusa so no jebum sesen. Adwoa osi sukuu ni de ekotobekum ma amane eni esan ko a na same makofi kokra esua ne ba no obeba abefa na ade Enti udani echire de waya ho nyankoma de nyina mame enti na me kyere ho saa no enu mfini kra osi me nhye ne dido na me fa bi ndware no enne hye machiri hai Eya ono ama ho kwan de hwenye no ukwa jane kwan no nko sukuu ni bi Adwoa mimpo madwene ho se mekọ na makoka kire mikunu na makoka kire na naso obosom ne se oma abofra ne nko enye sa wokọ a obewu da bi abena emfa wanu ntwa sabone saa unim se wanhwe ni ya eda obekọ ho no jebum betilto ama wani ewu wode enkomobo saa ekodu sawachi obiara epai kọ ne fie eno abena eduru efie no na ne nua berema yaw twemasi aba ohuru no an wose yaw na oba ya che me ba enye na ofa he a me ba dada mi hu we asem no aye eno abena bisi basa wontumi nka emu nokore enkyere ne nua berema ono kwa jama uko ebisa no yaw me ko jabum krom ko yi mi musio kitua bi abena na me se sika huna woni akonta musisama abosum edi ni kwai ena mondi to nchensin edi kuri mu dan yisu a na nka na aye den yaw enkasa kwaya jewo no yemfre no kwayewa mi de jami ndi ehia na yaw obaye ohu akonta ono kura nti ena me kosere no na kofi brenya no wen obaye wahu no me koto no sukuu mu a nani age ya wudi agro mene makonta akohuma setewi akoda pa de ye turu akohwe owuo na wani agi seye ene yaw me de apesie kakra me isi uso abena jai mene akonta adi nkra wi meko mempese ade ebesa me wa ha okasa wie no oni ni nua ba edi nkra ekọ na kurase osofo ekosera sawachi suku no suku abetim sawachi etimpa emofra ebeye oha efa ena master nimade enya won edo on hyase enye sawachi fuo nko a ena wodom ema ekọhye suku yase emofra pi efri ekroja ayasu konfo krom ene esuja nyina ekobi master nimade eyobi a wodi teacher acheri yi onim de emofra pe ene de wonpe nyina ne senti no ebra o hye skuase no na emofra doso de nanso otumi ekere womade kusi se wonya teacher ni foforo eka ne ho abade wanso bi mumpo muda ebra school no eba se wachi foforo no etoda na master ama emofra no ede nwom ene ensrabo akofa krum se ebasa na awofo melema ene manu nyina ani age obehwe na master no edi omachi akwama edikan no edurie no master ekere wonum enwom ema otokofa abontere emofra no nyina edi ahurusie eto nwom no se Akwamedu Yeriko enti Yeriko Akwamedu Yeriko enti Yeriko Akwamedu Yeriko enti Yeriko Yakramo Ejanom Enanom Yeriko Yeriko Akwamedu Yeriko enti Yeriko Akwamedu Yeriko enti Yeriko Yakramo Ejanom Enanom Yeriko Yeriko enti Yeriko Akwamedu Yeriko enti se woto ekoduru kimpe na wode omonan apemfom asia no na se eduru yeko no nsuso a na wonyam omusa etese de ono obi edi nkra no eba sa no awfo no bi edi enije kan se na se school be je na na ye chunchon ni
Ini ya manamba ya maimu. Say ya catch papa ya hu ya bre papa ya haya ho papa. Wa so ya mo free ni ji aje. Amo kwa school ya dampa. Yariko. Ebra akwama edikan no esoye no. Na mwasita nimade ede mmofra no emode mmo won ho anigye ene kruma no ene yo nyina ekoto school so hwefafo pani no anim. Eye opani no nwanwa. Se obie school foforo ewo baabi a edi beye emfie num ene akire ansana aban anamusifo ana school so hwefo bi akosrasra ho. Nenso ebra master di school no ho asem ekoto nanim no anche ana obie school akire no school so hwefo pani no a esim kosa wachi eho ekosrasra school no oduru school mu ho no master edi nanim ede ne kochiachia nana ene ne mpanifo sabere no nyina no enso na nana ne mpanifo abudwa etwen no nana ene ne mpanifo ema na kwaba woyoyo wenum nyina wie no wode to nana ene omanfo anim se nana ene ne mpanyimfo amahye mu wa ha enidie mu a sanka mu betumi aboa ama sukuu yi etumi etintim ewo sawachi kromu heya daachi bia aban betumi abesisi adan ama sukuufo no atenem ewo sukuu mu heyara na enya weenko ena obeye masitafo eni etichafo adan pa ninara obesi bi amom eni bebia mofra no betena asua ade ninara omubenya dan pa atena tenem na de medi wie ne se abofra biara obebɔ no homɔde ne esua ade no aban ebehwe no kwa enti awofo no mesremu a munso sukuu yi mu ensoden medamo ase mano asi nana ene ne mpanifo edana eduru ebra wokro no woman no achedie pii enam sukuu so hwefo no asma o ka kire omanfo no nti nana ene ne mpanifo esiesie baabi a obesisi adan no omanfo ade a oyoya ene asase no so asisi enkae no nyina aban ene beyoye edi beye emfie nan na aban asisi adan a eskuufo besuamu ade ene faako teacherfo no ebetra nyina awie afi na emofra no adoso ene genti abofra biara ampese obegya school no efitiase no mofra no donso saa no master ede ho asem ekoto abanim ema oyi teacherfo minu ebeka ne ho anche bia ana oyi school so hwefo pani no eho ede ofoforo ebisi nanem saa school hwefo pani die na oyi osofo wono so eheda ekuchinchini empatam ho sukunum ehwe se school no ekoso ana enam se enye ono ni onipa odi kan sawachi ho no nti ebra okọ sawachi se school so hefo no nana ene ne mpanifo a monodwa etese de oyema de odi kan no ebra osofo yi eduru school ho no na emofra no esua de osofo ene master edi nkuta ho kakra no master edi no di no adonten ene no ewurawura school adan no mu oduru edan ba akumu no na teacher menu eni abre ekire nade teacher menu ebisa wo asem ema kofi ya no osofo no ehwe kofi ha ena owuso ni tri ne hu adwire no osofo no bisa master no se master adenti no ama bofre di mpesempese abetena monime esu ade osofo kroya mode me ba mi enye me amani ya din a nkami ntumi ndi bosom ba kokura mpo ewo ha ewo ho a yese eduru achi osimasi ose obekum obenten se obi mpo etu no kona owu mpo a ekire obeti ho asem se ninua ba ana ne nana abrewa bi ene kum no enkankan amofra wuo de abofra bia obewo no se woyali o ana se wonyali o osi eya beifo senye abeifo a na ye ne wo fa bi na de na kwagye sikaduro krom ha esikafo nyina obu hon teta efri se o gidie se
okum omo wo fase ana omomba ene de gisi kedro na abofre ya wo kan so oni edinufo a yese wawo ememu beyedu nanso omo nyina hyehyɛ fam beye emfe ensia ani kakrani yese ne ba ababa wabi ewu awiewu bia obia antiase mpo mimpo mebaye no matese ni nua barima bi ene de nkwaji sikaduro enam santi no ni nua barima no wosika nanso oba ne ni kunu no mfa no nyehwe we mpo bra mane nanam breye ansana na wofo etie mana besuko yibi osofo ejina hodi osi de ekosu ha nyina mebaye mate nanso we de yentimi ema ne ntena wo saa enye saa abosonsom no emfiri omotiri mu da nanso emofra yi de awse edi nyamesom etete wo osofo sesi ya beye ne den ayemi se oman mufo ya ati sukuu nase na ofra abofra ne sen odi kofi brenya braha anche na kofi aduro ebra okunu nyina na sidie eni sika ebobo mpese mu no ekeka bobom oduru ho pe na osofo no eso ninsa ohwene ha afi na ode ninsa ene nam ne tirimu oso sidie no ba kumu edanda ne ho afi na obisa no adan enu agina utiri nwisa oye okonfo ana afi na kofi gina ho ontimi nya no master ma teacher manu nyino debi master mma me se mi ya mewu oboa ungu kache ne se me osofo me se ungu wati me pa oche yo mate na kofi brenya aboni tirinko teacher yino sei na teacher manu abono defi edi wan asesa ano kama anka opese oyi mofra wo mutiri afu kuhakuha no engina nanso ebre ama ho kwan enti osofo eka se mo amuti afu nyina mo kofia mo mama awofo enyimu te se kofi brenya de no enwunu etomu no masita ene na chichafo eja osofo no kwan ansana opon mofra no kofi brenya Itro kakamio minro kakamio kakamia mpo kwa mwasi anansio Itro kakamio minro kakamio Adom 106.3 FM so enie baby akosi enie Brenya trinwi na ye de ma no esan so ye bagina amamre ni amane enti ye de bo ne ho ban no headmaster fofra wo ba ye wo se ya abosomsem nti wo bo ne sakura ofa baby abedru ni o na headmaster ba ko no ye ma ne koye nti we ba transfer no foforo na obaye na de na obaye na wa bobrinya sakura ofa meme de magenche nka madwene na wo wofo sawodo ba ku school sane papa mo sane boni mo na wo ba ne beba no na ne tebia a wo de koye no obi asesa no esanse ne gidie kire ne sesei ofa nka obepene aka me mpene sanse asam kra o ka kodu ha pe obi a woni gidie enyamesom kra ye wo mu no esom no ewo ahodo bebre ibi ko wukuada ibi ko fieda ibi ko memenda ibi ko kwatieda enti se wo gidie bia eni se wo hye obi se wo gidie na wo no omna meka ho gise wachechre neme bia ni so se megidie ha na megina ifese obeka me ho se ni se nti na me susu se oka me ho a ebe yie na onia no ate ne ho ase esa se asase so kura yetie no yakopɔ na twenso ama ye nyina ye nom bie ewi a yebo yi papa dia enti se enhye wo mu a enka obehye binom se mfana no mo bia anko ho bi sanse me na me dia enso enhye bia ni mo saa
And this master no war, Nimdia be a fine yamasoma, a be an hour phone in Nim and yamasoma. They think I'll educate you one answer. Nafe obey Akodana Nakaway. Offer, said the Asemisi Queen. Sabi Yenina, Yenim, Mimidia Minim, Eja, Mona, Yamiadrum, will be a money. Samami Banan to Quaba. As a me who said, there's a master and ready for. My member pastor, so pastor the other day, I'll better master, me what. Oh, me entire because Yanko Pompo, there, say a Christopher. Who been here say about Abrabotin, and also Mama, you know what to say, or what? Who say be I am person Persia, when him send ya a by at least also who now for na in your background Kakran Sana, but say would you to me to try, Yamia Sam Casa. What Chrysosomumpo, baby, to me, I could do be anything. No way and say between the Biaba until many master and again. Rather, so and can at least also at a Corana say or Queen be so. Nimpo say, Bia, to be no woman who should and your cry. Oh, who can you say, Befaso, yan be beat up, Moye. It's nice, one headmaster now. And Kaum Fiti Precopen, yet your ye, and it's quite ben and Cabefaso Abeno. Well, Obi not in a Baby school. And Owoni Jedi say a Begina. Enti Nipana so won't converting school no bay. Once I won't convert no within a short time won't mean changing the Jedi money because Jedi is a BBR. Into on Tresebia Qualano Bassa say Fitibeno woman. Then no abanity him so. Now when you Jumebia or Nensacra or Yankupoma, when you can't also opportunity. And the same medical cano and I'm old to you know, Uncle. Nana Oja, Minia, when I move a call there. I better not bear book or Bibi Abe Kama. Bibi Abe Kama. Nana Yario. Sawachi Kronim, a hot Sagana. A chrome higher tea, Obini here bro da. Sana na ye sorry ho mache e betena ha. Ye sorry ye koye ba ye huri ye dwam emu brane asusumpidi obi ehu. Mewrade nya kwaku Adom keke. Na misi fie miensa. Minya Range Rover baako, Pajero baako, ena aka na baako ebi e de hen. Bugatti you se hwan e ho akokwa disikaduru. Sawachi kuro ni mu, yesiska ni bia disikaduru. Eno obi obewu bi anso ne wofa na de na gisikaduru. Kyese wo bi eni ho a enyame ne to ne safre nipa no. Wofa sa ne te. David. Na kumi se so di me ada no wofa o. Say wo ya me wofa. Yes, of a penny or honor. And I mean, you had to fire me. And I mean, you had to say, I mean, you offer them. Masu. Where the more I can say, the other Masu. Who's a Sankaure Mupa, Nana, and no offer. Nimi enu no ndafo enye ndafo demom ye kana na ba wofa wenim si nana da bi se wofa de wo ya nana kra na wofa wo yo wofa nti eno so ho pedi eti ye nhwe o oju fe wofa ho aw yakati nana wo zetra mezi wofa international mimi ade eti ye nhwe owo bia na eyi obi ne kum sa nipa nti nyame ni bra o de to ne safre nipa kumi ye nkrabia ye ade bi wo fe nkrabia ya ade bi a nyankopon wo bia de o de ama no ade a wo be ye wo asase we so se umre no so a sebe obi krabia it accident obi da accident kwese wu obi won so beto nsuom so what you say nese sa na ya hihye sa sunsumu no sa na nyankopon ahihye ma obia so what ini ye wo da ahohom so ye den e protuma nipa nese ahohom so timi hihye bi sa etu be de won so we ye honhom very good je aye honhom fam ni say ebu a nipa betuma akoya de bi na ti say ye fa bibi ti say duabo obi akodi boni bi ni abonu dua so what you say ya boni dua ba nti honhom so be pata duabo ro ama nipa atrap nipa no so what you say ama di nipa na okosa o hawo ni bu
What you say? Aha. Iti no sa ade bi ahunhum te chire no. Ebo obi o ha obitima akoda. Dan na okoda ye no. Ese ade tinye no wan sori bi onipa ne yare o. Hwinye no wan sori bi. Bakumi sunsum ye tubi kum nipa. E ma ni di be 4 months and that's 1 year. Me kai se susu na yeso we ya na ponche. Ya na kokko ya ni dwan ye ni bedi bronya kan ka beduru bronya. No. So e wo ho. Let us say time no nsun say nipa no be fi atasfo asase ntira on na mo kra ne na mo. Na ya mantam no. Sa it is sad that wosu ye obi na se wunim no kobo nipa ne sa pan. No afa so. Not the how am. Na so ordinary san bi san. Ya kunu dada. Kunu dada. So what you say? Na sikedro na ya kan fa sikedro ho. Bakumi enye ni pe bia na edidi sika eyeye. Yes. Kumi mame kan kira o. Ayo okra bia so na o chichira ye edwuma o. David. Wow. Ayo okra bia so na o chichira ye edwuma. Etisa me metiwe. Me de me wo se me mekra obi betimi a chichire. Very good. Ana se okra bi o ha eye ha. Okra bi won so edu. So what I say? Intina bibi no be ya. Udi kan hwehwem. No wa hwe nipa de kra. Ene ni bambo obu also okita bambo. Say na make what I say. Iti bambo na e bata ne de no ho no. De kra no ho no. Ubeya ni dan. Jobe ni bia enyeye. So what I say? But the secret ni ye say obepe ne chiwade. Okra ne chiwade na o de akado. Eno ano no. It is sometimes don't ukwada nyankopon efa da isom de e kasa kira ye. What you say? Because ade bia beba physical no edika wo sunsun mu ansa na apia wo physical. Bibia no eba physical ansa na akọ sunsun mu. Bibia be si woni pa life bia edika profit sunsun mu. Me de na say de mimi sua na say enye obi a na acheche na be. Dabi. Ena onye obi a na obetimi de ne kra nso. Aye bibi. Dabi. Etini de wo mo ne say e wo say wankasa wewem. Uhwehwem. Wo ha na wo nyina yia. No just o pe bibia na so pese o jembu afi be se bra. Ni ehwehwemu ansa. Say na me ka no ati ase. Asa titifo no mo kwa akon. Omo so keke nko akon. Omo kwa ebisa. So what I say akon o mbeko no medi nkunim. Ada so ha obi e wa etire. Say nkunim die ni mu a e wo so mu jai. Ma memra dikin ma so. Dikin. Trust mu yenim say ahemfo bi wo ho a wo mo kwa akon na adifo di kan ka de da wo manim kyerɛ wo. Ansa na wo makɔ. Ene de na na kan yensunsu yewum. Se na kan sunsu ye bi enu tite no na ye we adifo ho. Sa edifo no wo mo na bi afa ne fare kokon a obi a wo no difo. Nti se wo behwe Israel fo no anytime wo betu anamo no nyame ka wo nti aya na wo mo de mpaibo ena eko. But the other tribe no so wo so mo odifo ho a ese wo mo consulting say de ye kwei ye bedi nkunim anase mkugo ebeba. Nti se wo mo koni nyina wie na nyame nimpa ne ka kire wo se mo ntwen na mo memfa nko onyame anim a se na nana kanu nti wo so de konyame anim na onyame aka kire wo se because in some way nti monko mo bedi nkunim anase mo nko na moko a nkugo be den ebeba. Nti eba ne sa wo mo bisa nyankopon se adenti ne nkugo beba na nyame ache because for instance Israel fo na onyame ni honam na akwantu no odu no hye wo mre se mundi joluko so ba mu bubu afesu ni wie mo bia na mfa biribi mfiri ho emba se na afa ye oja kan no oye echiwade nyame ka kire wo se mo fa na no oja me ya fa ye oja good na no oja mo mfa biribi nya den emfiri wo mba but the wokodi nkonim no ekan hu se asame ne nyame akan ye fira ye kwai ye bedidi ye benum nsuo nti ene be fesika boa ebeboa ofa ye no hwede esiye krona Israel for so che hono I know what mo start is ye kum Israel for because echiwade na nyame se mo mfo nsanka no wode won sa akoko that's obu nyame asam na saben kwase asam odwene ono nko ane ho but no nim se ono nko ane problem no etumi san o man ni nyina ntina obi yeja no ye bone a na atu enome no asan na sefo ni nyina
on send lamentation kan nipa no wewuko but ye de no ho akotua no etua na sefo nti wo hwe ade na na kan ya eye ebisa no nyame ka kire no wo so wo mutie na eka na nkofa but asidan ka wrade se wo mu hunu ye before Joshua hunu ye no na ewudi no wakum nipa bebre nti eba se nipa bebre atoro kwan no wakum nipa bebre because of nipa baako but at the end of the day wrade ka kire no se eye ma mo mpae de oyem no okam ho na show wo mu yi ni firim e de sa wo nya no nko ono na okofa sika no but ye kum ne de fa ne moa ene na sefo nyina ye kum sie esi abo esi nipa baako pe bone na se baako pe timi di bone na asan do do nipa nyina wo de omay fa ne se omay yetimi nipa baako nanum asam enka asam de ohaw baba hwantokwa ane ase esi ye beba Ewrade nti e be pare ye Ewrade ba pare ye ba ne nyina mu no esese se ne ye kan ye hwe ye kasa yi na se ebisa ankasa no anka nye bone enye bone say ye Kristo sumo say ye do ye Kristo ni adulem se se memete me hia bibie fere Ewrade wo anase metu anamo mesere Ewrade se Ewrade anamo ya metui ebe wie me sen anakubi sa empabo ye bisa yeah empabo ye bisa se Ewrade se dia me ko because I am me example say me ye mistake kana nyema bi hwere me because me hunu said dia me yen ebeboa me but me one so na nya sa na Nyankopon pese eba no nti sense man tenase na membisa na mambo ho mpa nti bibisie ma masai ba zero nti ebisa de se ye ka ye wo nyame ebisa na ye wo ho no so wogidi ebisa se na so for penika se obia eni ni gidi na cement na faako mama of ameba home na member pastor so headmaster ni transfer ni de sofo aba sofo ba ye no eden semfoforo na aba ye hwe transfer eto da bia na anum ho enkrofo bi bufu ye ma sori bi mo koloko no adan ya mo se ya transfer mo sofo mo mpene sofo ne ba ye waboa wo mo transfer ni mu nsensam ukonsore na ewo mu pa minim se bia wo wati bida ana wo hu bida ma ti bi pen na me pese ye de hia agim ne otufe bia yin kwan ye de awire hia nipa we have to trust in God na nipa bia so wo n'adwuma na ye bia so Yankopon hia ase nti saka bede bia wo bere so na kwa Yankopon oso okotue na adwuma do nya waba no so say wo moje no but ukokroma nya wo hono say at least unya little background ansana anama say utu wetu kakra me pese me san bem wo owu ho asem de Africa e wo problem ubia e bi say de hwan okun there was a time I be nya 109 wo so obi ne wakun 109 I just say ho be fukra wa yade tobo 109 obi na akunu dia na ne udi 15 na wudi a ekromo mbe hye ho eya samu obi man enti mesusu there let us not forget say Yankopon asem che there break owu o me time limit sabi nipa odin ka wu asase do oyobi oyotini Yankopon na asem che there ono na opura ono na okum ono oje nkwa na bibia so bibi botumasi me kai headmaster but so ubi wo ha Yankopon yim ho hwe o say Yankopon wa san the tum akura he nti ha no so tware ye hye so na spirit na Yankopon da ma he no o say hu na osombo na ano na edandan ye nti se wa ndu lai na wo fe baby amfata sometimes no what's a coward o bebre ansa na ni wu aso nti ahweye wo Kristosum na transfer ayade a say ye hwem papa ye Paul Kasembi ozi owo ye gidi ni bia mfa so eso na obo wo so Kristofo suro wo si obia asoma wudo ni nyina me mpese me single out ba wo ye Kristo ni ntina me no di san komo yes Paul me kan yes owo ye gidi ni bia mfa so enti die nti nene wo be konsore wo amanfo bomma amanfo obia suro wo Paul na boy different kra oni obi otume ba asase so a wen suro owo na me o dey be say na identity according to the Bible no bra Paul kokuma no he went to the third word and asked the third word abaya asamiado and nama okohun Bible say anya mrempo so oka
nti ɔbaeɛ no ama ɔde n'akoma nyinaa to Nyankopɔn so na so ne nyinaa mu no okodu baabi no according to Philippians chapter 1 verse 21 and 23 and then 2 Corinthians 5 and 8 na nnɔma ebien bi si ne wa so ada sɛ ɔbɛkɔ Awurade hɔ but na ɔpɛ sɛ ɔtena asase so na ɔboa nipa nti owu as a whole no Ezekiah koraa na ɔso Nyankopɔn yi according to Isaiah 38 no bra Nyankopɔn ka kyɛn dɛ bɔboa ho na wobɛwu sanka ɔyɛ ngyesɛm na so osun nti naturally obi asuro wu na sɛ woyɛ Kristoni na wosuro wu ɛyɛ normal na mmom so Bible kyerɛ dɛ sɛ yɛpɛ dɛ yɛkɔ heaven na de ni kwan si yɛsuro wu kenkan me dwumadie ni ɛnɛ yɛsua deɛ pa ɔba master foforɔ no kuro no a ɔwɔ mu no anasɛ kuro no ɔbaa so no ɛmɛ sɛ ne de di kan kuro ɔbaa kuro mu hɔ no na ɔtwe di kan na mu ɔbaa no a ne ba ne brenya no ɔwɔ abusua ɔwɔ adɔfoɔ ɔwɔ ayɔnkofoɔ kuro mu hɔ nti ɔkwan a masa no de akwadaa no brenya no faa so no ɛnyɛ ɛfa bi kuro no fafoɔ bi dɛ nti firi saa berɛ no so no ɔmani ɛnyɛ masa no ho anasɔsɔfoɔ no ne nasɔfodi a ɔbaa bɛdie no woahwe kwa no atɔm sintudua na school yi ntudua bebree ntudua sane sɛ ɔbaa no wɔ abusua bɛrima no so wɔ abusua wɔn nim kuromba no so nyinaa nim ɔbabaawa no abɛbrɛ saa wafa mu enti so bi haw na sɛ betafra kyɛ wakɔtwa dua bɛsum ne bɔɔde a na ɔbaa bɛyi dua no firi hɔ sɛ ne ɛdeɛ na ada na mabɔdeɛ no nyina hɔ enti ɔkwan yɛ masa no faa so no wanyɛ adeɛ ɛmfa ho ne na nyame som a wobɛtumi aka sɛ wanwena nkɔ akyi wanyɛ adeɛ wanyɛ adeɛ ɛsɛ sɛ ne som no a wɔsom no wɔnyɛ berenya mame nka ho berenya mame ɛnka ne som no hɔ ɔno so wɔ ne som a ɔsom nti sɛ obi wɔ ne som a ɔsom a wontumi ɛhyɛ no ɛyɛ nhyɛ ɛna ɔhyɛ afei nso neɛ ɔyɛɛ na ɛkyerɛ sɛ master kane no na wɔ hɔ no sɛ betafrakyɛ na ɔnim nyansa sɛ so ahwɛ sukuu no so bɛsɛ mfie bɛɛ ɛnan na num ansa na woba da na bɛdu wie na hu sɛ sɛ rastaman Jabres wɔ sukuu hɔ na woyie no wɛsa pa na wagu masa no na wɔ hɔ kane no wabuna nomtia nti neyɛ bi wɔ hɔ a woyɛ adeɛ no prɛko pɛ a na akyerɛ nkaeɛ no sɛ wɔnnim nya ɛti deɛ na nka wɔnyɛ sɛ master no ɛdeɛ na nka wɔ sɛ nka wɔyɛ akwaraa no ma me koraa wɔnim akwaraa no papa enti sɛ nka ɔbɛyɛ saa adeɛ no a ɛsɛ nkɔkɔ a wɔfoɔ no hɔ na ne ɔmo kasa ansa na wɔmɔ pene so a wɔbɛba sukuu a na no nkyerɛ sɛ sukuu no yɛ wo dea wo masa no yɛtua wo ka ɛkatua na wɔbɛa bɛgye posono so ne antua ka paa woyɛ dede bɛhye tae bɛyɛ demonstration sɛ ɛbosome so a yɛntua wo ka enti sɛ akwaraa bi wɔ sukuu hɔ na sɛ ɛsu bi wɔ ne ho a wo ne awofoɔ no nyɛ adwene ansa na wode wo sa akɔka biribi ɛte saa nyɛ saa pɛ kuro no fa ɛmpɛ wasɛm sane sɛ ne gyedie no a ɔde no de baeɛ no ɔda sɔrɔ ɔde baeɛ no nyɛ nipa nyinaa na ɛbɛkɔ asɔre bi kuro no mu ɔte kora kuro mu a nyɛ nipa nyinaa na ɛbɛkɔ nti wɔma a ankɔ asɔre no bi no no ɛne ne nni nɛ sɛ wamfa adwena nto ho dabi wanyɛ adeɛ nana mini akumi sɛ woba na ade ne kɔ master we anka sɛ yɛkyi ne toɔ ne ɛbɔ ne ti prɛmire paa tobo ɛne tobo 25 wɔ me ma menwie mebi sɛ wasɛ menwie wɔ fufuo no ano mɔ nkwan ma ne 30 tie na ɛgya so ama ne 50 so wate ase na ɛsɛ mɔko na wie ai ɛti mebisa sɛ woba na nka wode ne kɔ skul ɛna wonim berɛ a wabrɛ wonim deɛ wafa mu a ɛno nti woyɛ wo ba no tiri nwi saa ɛsiane sɛ Ghana ha yɛwɔ skul bebree wɔ hɔ a ɛtirinwi bi nkɔ hɔ mekae sɛ aberantɛ baako ka so ɔde skul bi kɔkɔ tumi mu din ɛsiane sɛ wayɛ mpɛsɛmpɛsɛ ɔmo se ɛnyɛ ade ɔmbɛma no ba hɔ ɛti nana wo ba na wode ne kɔɔ skul na wɔbaɛ ne abɔ ne sakura adeɛ na nka wobɛyɛ mɛkyi pastor no atom wei ne ɛfɛn sɛ master no mɛkyi no atom sɛ wayɛ wo den yes because ɔde akyiwade aka me ba no sɛ wate maseɛ ebi ade na woyɛ ne me ba no akyiwade a ɛbɛha me ba no a woyɛ saa de no wobɛkɔ ofie o me na problem bɛyɛ den ɛbɛba bɛda me so so wate aseɛ me na problem bɛba bɛda me so ɛkyerɛ sɛ mekye no na mede ne kɔ court deɛ meka no wate maseɛ gya mente aseɛ sɛ metwere me ba no a ɔbɛwo foforɔ ahyɛ hɔ wate aseɛ kubi
nipa bebre bra nipa bre ni nyina ye chiwade a sebe obi mu edi anase edi aka omo onyankopon ma emra o emra na odiba ni so ye chiwade apomada kan emra na edemu no ye chiwade nti nyankopon ma emra sa ma ye chiwade se de me kan wa twe sase so na sase so ye nam so no akumi asase na ye nam so ye nam so keke ye wa honhom a ye odun omotea se de me kan wa tuma se asase na ye tia no so kra ye honhom tinasa wo de ne senka headmaster ka bechi no ya matie fomram e bia no omo so no mo ya adwene se de ye kan yi na number no 0302 216561 and 0302 216562 enti wo so bra na be kire wadwene ye di nkomo bebrebe owo bia na firi nyame ana owo bi oho a obi na aye ene wo de atwa nipa nkwa na so headmaster die ya wo ye obi ba wabon sakure ho asem te sen hello Dagwa ku nyamia so renka wo nyebe enka won so pa cha hwan o e ma official panso afen kometo yen Obama ni e cha pemu no afen ati yo Obama yentio yo member of the committee ana topic amada to abonti in fact asem na buda to dwa no say e me a headmaster no nkamene no ebetwa because say over someone ma won baby ne papa ya rasta akwala no ya rasta but for the coach school yeye what are they adentina headmaster bibisa on frɛ ɔwofo no ganje se o ebia school no ebia fa dai three with the emma na wo de wo pɛ ebibo akwala no takora aye me a me headmaster no betwa papa yo Obama ye fa frɛfo numpe na fe yakɔ anim to so frɛ na fo adwenkyɛ bra headmaster won de watu nanamon ɛsan gidie bia owo munti minim sawa nka obepene so ana se nka obobefu ye wia school for no moto nwumbi hello mbacha wani o mbacha Jake ni tesi yo Jake ya chat tesi fo na yente o yo mbacha ke die ka no e ogu ya na ye ogu o se bible na kan se o di boy ni wu e brade time na se atremi fu wu ni boy e we rade ni nti ebe na se ugo ya na enye badi na efre no yo Jake ma me na wase na se wu nyi ni se wu bia ne firi nyame hello mbacha wani Beyonce 1 as Alankese etisan eyo na enade na wo man Baby akaka he say nka me headmaster nka me mempne yo yedase pa ashama Beyonce yeche we am asamankese yeche asamankese fo nyina hello yes sir eti on kata pa mesha we are blind mind bia me wo atmod na me tiwi yo yentie we afọ eno kwasibni ai ana ye Christopher ho ye de nyoma bi atichi ye ho a se elders ni asofo no kwasibni bebre na akọ ba bi o ena mo members no emomu edi awerefo si apene ebre na sabi bible mo chulo mu na nkasa no ni ye bisade ye fe bi siwa person law Samuel na so hello ye kan sia enye siwa sia so no fa nwan yira ye no so okwe no wo hu na we so okwe bisa ana me wa so ye me kan say asofo no ba bia ma enumemu enwu kakra yo sorry man na say ye mfa ofrefo du twatokra hello there be any pupu nya adwuma wa ha ye mfa la scholar na afi ye mfa enne afrefo ni nyina emra na wi ye hello mbacha wani mbacha ya frame ba ko ya o ka say frame yo ye cha shama fo nyina ntio adia headmaster ye no anye ni sente ne se abusia kampo bia no e wona kraboa sanso na efie bia so wo emu amamre enti no ekwan ya ofa so wo yi abofra ne ti no enya na kwan ntemra bia abusia na pero mbeti di na pato yo ye na wase na afi ye mfa afrefo ni nyina da ensia ofa we de mesha se afri so school for no mo tunwum bi uko school nwom ben pa na o kai se na moto
mpacho obi a prepare ne de ye ba obi aso wan adwum bi na wo yen say akwamadu ye ne ye ko awofo nche de me se nyom men kasa kan de bi wo de try ka me mene kwadu kakra enti akoma adie ne no eno ne adwuma ne yetato bra ye nkwada na ye makwan sa ne ye ni age ha sase enkwada bi o ba nyame ni mini se oba school na iha na omompe enkwada ne bebre mpe school no emfa ho se ya gigi wo so school se de bebre empe omo pefie no mum nam se edidie ni aduane hodo bi o ha ya na enanmo edigya wo minimo bi ane maame ewo ye maame wo foforo na nam se obata no edi fufuo anapa no enti ne ba ne ja school ne ba ko to ana ba mu ana ba class 2 no ja school nam fufuo na anopa fufuo ni ne maame obata fufuo na ya odie no so because school me di sa fufuo na jan pa de nti duro akwamanyom na na ni age next wonim say woni school awie anya hwe kra ba boso me bi de maame ma so dike menea wo school e de ba nyom na na moto ya no say aba makwanya sense ye fimpo an nti ye dede se ye makwan na yakopo yakohose na ye koyi nti ya na ye twa ye nwom ye hyase a everebe boye nti sense ye hwe enije a da bi enwom no kai ni ache jun kai na kumi wo so kai nwom ne de we da tuche bi na no ohwe class pa da ko ba na o se try bi na the trial no atare no toro wa paji the teacher ta woto dia no nyuma okay pastor o kai nyuma na mutu no school enyum no doso but no kwa wo mi say akwama ya ade bia aye school bia de into sometimes say na be ko no kra ne ho nyuma ba enti school bia ni ho a wo makwa na ni nje if say ahomjede obi ape na mo kai ofa mo brano na school ban no bi ho school ban ho me nyefi de ofa ben ho ma me na school ban ho yo pania e wo ho tina mo bo ban pania na ase military enti na ofa ni maso na mo bo ban enti why na kai sa ba we gidingi why na kai obi akai na why na kai we so we are marching to our classes we are marching to our classes we are marching to our classes and no more to me and no more to me what to me dikin is okay pastor what the man to be most to eti ya mo bi afa ne nso me twa to embra na fe ya fa dwumade ne mra na wie ma me sha se fro so pastor mechia Gumota for Churches of Christ Village of Hope here so na yade millennium mixture dan yedi kankan ho asem so typhoid enu bi na wo de breme no yes pa enuma eboboa da ya ba yimpe bebre frefrei yimpe pi na wo ohamu say ya white malaria jaundice ulcer 02467209120 02467209120 024672091 enti command de ebedi esan say edro na ode baye no mehu immune booster to manfo mpe bi no mebeboa wo mo nana minia wo de minim say wo ye honhom nipa mesra mo bi afre na na misan say party ne no he na Valentine's Day nye party wo honhom hawo say adwuma sem ne nkoyie say honhom ma wade say obi na etu bibia tia wo bibia fa honhom bia be mo adi bia no kona na ho beboa wo nana minia obi hwewa me wo sapama nsawom kwanso minia asem makwa maka chemani patembia metro challenge mani bia se ewiase ne nam wona ye nam hokwa sisia weda na asesa ye was spiritual word intimate trase man wadwen ye wo se ena metu anamo atira meko na wonyama ese mboguo yade bia enye so was spiritual marriage oton ade ye nto
obi bi se anose kwasiebuo wodi a wabra bono kwasiebuo nko na mema anase madibu a to anamone de na bra nti hen no obehu wo bi wo sapema nti uhia me na ma me pacho medini ye na na oja ma sesi subiem na na oja o fra no bisam se wan nie and you know obibi kapa the phone number is 0242 9 komi okay bi edi meja dey wo dey bo say wo dey 0244 93 94 33 0244 93 94 ina dey you we are have you it's really about wrong number make be pacho dey wa wrong number wa bo number pacho make be wa bo number why had better move wa bo number me ball for o dey ball for 0244 make be 92 94 33 0244 92 94 33 nana ojano no nana yedase dikin eno mboko yami ado nti mpacho dikin mema meso ya bema now de ye jojo won pamu afre dikin dikin ma ya na wo pie wo papa de ho ga na obenye bi wo ye ho nti mi aso na wo yeso a na yedi eduro bi yedi gutekramasa efa ntinim na ne cholesterol nti wo pie me number problem bi a wo dikin ma me number 0246 02 70 66 02 70 Eradisha also dikima yeda wase over bibidro hene ofa kisi heba ente bamfo de o menni minyina se na se yase bibidro na amode koma mpanyufo na imse o maju biatum yesaya ko bim yesa ko saka wadu ofa kisi heba mina mesa abadamfo yade bi abadam edene ba menche na ne ho antona onko abisa yes free baby free abisa wo da no jaho afakisi heba obi gi sokrobo aso eka ho bi e sokata so na binu mu eka no na so yade twere no sa ya ne miensan na me pe bisa ya de bebre na mo miensan na me ni gise le ye ho adwuma tentem me number ye 0249 59 80 81 0249 59 80 81 wani botiano akra ana se ko nkotia idamasi new botiano ana se ko enkotia ofa kisi no ofa kisi e ba spiritual center na opam the first ebibidro hene enne obeka